Wana yenko ngumesiamu nsemu kakra na Bibiani Anglican Junior High School. Sabredi nkwada na asa adusuafo wo hono no ade se bi ko school no mo pon na afoforo bi nso aba besuade sanse wo mo edan ba kwa wotenemu esuade no ejahorewura timi atom amana hyehye edrebe ya ya rehosempa na churchfo ene adusuafo de wakosem ato Adom Kasee ene. Kotoni mabosome de etoso aduonu ensia afempinu ne aduonu mienu mu ena eja eto Bibiani Anglican Junior High School ema no hyeye efiri sabre ne besi nne assembly ene Ghana Education Service entimi NCC dan ema wo mo senti sesei adesuafo a wo mo ewo JHS bebro ahanum ene ne primary school fo etena dem mu esuande ne sanse primary school no so esua na JHS fo no enkoho nti sesei wache wo mu mienu a ebi ba nopa ebi nso eba wia Suku penyina wada Bibiani Anglican JHS ano Charles Nyameata no ni Adom Kasee etwetwe nkomo ekyerechire ekwaye gyahyehyɛ no efa so ebaye ene de mpanimfo ye fa ho yedum light no na yeso na ekɔ na nwumre mu no yapon a ye nyina akɔ bɛsɛ 4:30 ene yete sɛ egya to school no yehwɛ na sɛ hɔ no sɛ de esi akye ne so a enyi yi to ɔmo ye ne sɛ ye ne primary no enhyɛ one block de no nti yesesa primary for ne de no so ema ye nyina bɛbra na shift ti primary for no ba no pa na yenso ya ba wia nti free saa bre no de shift na yara ne abedi saa bre enwachi ena gofre tete ya wo ye twetwe ni e wo school mu nso ekire mu se esanse o ma be ba no pa na bi kwa awie nti awofo no nso ebi ahyase eyi wo ma efiri school mu omo ba no pa ne ya ba wia ya ye nim challenges e wa wia school ba oba the children are the effective and secondly the enrollment is also critical because parents need to be now you're comfortable with area school ban your contact hours swat and I say your challenges you nkonwa nyina hye ntinama you nkonwa sam ne ade nyina e wo fam the krakra na adesuafo bi so ni Adom Kasee etwetwe enkomo wo de wo ha wo famu atudwa ememra ompara na mo echi omopa emundrin tem emanu so how no so adults ena emra ne ye wo edan ni anopa na ye ba na emra na edisua de na wanim ye o akadie bebre a ye disua de e ba technical say and ye o equipment a teachers for betime use the board so a de be practicals bebre ne mom edan hye ye ne de aha ye mpa efiri say amaya hwere nyoma bebre